Hehehe, Diana oja shwana waba. Na sesi ya mewe video bia. Akwa bi na ye friend se Wofa Lumba se hwane. Ninsem bia okeka. Ode ayi kotokofo supporter na owu ye no. Ne ye etoto osagefo ne Kofi Adoma ho. Ada ne sa akwafo bi no humu bi no hwajinsa. Se Lumba se hwane sometimes na okasa na me feel say we nyansafo sa wadwene mu no nkwa akiri kora uye panyin hunu na aye kwase ampanyin so Wofa Lumba se hwane you call yourself asem we baaye no se munyina mbaka nokora kwan Kofi Adoma yire fa so be approach asem no na enya right way nura angel for kra na bebe wo be bibidi a be de be ho no kra no ba be pa chew onte se wo kwase ampanyi jimfo na wo te ho na wo kasa bie wonu nyansa bie ni no se ye nyina ye beka nokora Kofi Adoma yire beke kansen no nokora ni bia ni ho anaba mamu na ye idie mu biri nso wonwa because ni engine ni se sansen na all kana ye nokore but finally nokora beda adima ye hu sensen na Kofi Adoma yire beka say asane to nokora no osagefo nkọ ho osagefo nyese no ni nyina obeka ma ye hu say osagefo ankọ nso ekire ye be hu say eye nturo na odi na osagefo tu ihemfumienu ma bekohwe Kofi Adoma wonwani asane ma ni sika enu achi na ne yire ene bebe kasaye papa na osagefo soma no na okowu okonim nsama Kofi Adoma yire beka yenyi afanani ye be hu se fa ye ntoro ni behwe na ni fi ni be de boye ni behwe na ni fi ni be yesei ye be hu se ni nyina ye ntoro ye bosiremu ka na opese ogu osagefo ani masekeke na wo Wofa Lumba se hwane kwase ampanyi ni bekasa mienti atie nkwase asema awoka ayiye ni nipa nkwani ese osagefo onye kohwini o se ho hene na wo de no compare osagefo no osagefo onye dabrabani se ho hene na wo de no compare no ho hene nipa tie ase ontimi mo agi se wawu awie ase ya wie ho nkwafa nse no eno no ya ade wo hene o se ho galanse no wo he Wofa Lumba jimfo na wo he nipa wawu awie ahokoto na twene no eno ni hia wo de no e compare osagefo Kofi Adoma oye Ghana ni oye bunu ni oye Ghana ni nti hu otumfo no ho hene nsa akwa afọ be hene no owo nyansa timbu ono so bo bia yeye obo bia eyeye na nokure ni nyame anim kwana Kofi Adoma yire ne fa so be kasa na nya nyansa kwane so na nya kwampa so no wankasa yie so na se me kura me ndi osagefo anka nya ade a me responde nti nga wo se opese de na osagefo meye ai ayi amane bi ye papa John Mahama ni nua no amane sika ni bi wa ya ade ono so ye Ghana ni sabi mpradua sa ono so ye asireni onya bunini nso wato no boto mu amane bi nti ka kire sa akwa afọ ho hene se Kofi Adoma ye Ghana ni ono no wo wiase sika nyina a otindi ye ma ye ni be ye kra behwe ma ho so kandela kese onya ye no no me ye kra behwe ho ma ne Kofi Adoma na sika ne nya buruja ne yanka se otumfo anya aya de na Adoma hena anya ade osagefo sia ye Dr. Ajimambadu anya ade eno de ye betu chama ho ye te ha ne ho baabi obe bob na de ni sika no koto no kokoo so de obe ye market ne ho ihemfo gifiri ni nsem Lumba usa hwane na wonte kumase wo no nti kumase wo mo abe ne ho tinde bo a ho nyina ne ho wa no ho kasa ne ho fra ho sa ho ye stars utim bia wa no kasa e mo fa mo chimi ne mpa ba bi fa kora mani pa ni so ntete no ya na mo fo se nipa ya kora wo ha na me say this time around uni a wudi besi me si ye be twani se pay umu binom wo ye mo wasa kwafo mo wa binom
Munsua nyansa na won kasa. Eno no na papa kwa fukuten. Ni manager se ne personal assistant ne be kasa ye no. No se wo mana ye de ka asem a ebe mani pafi. Na osaje for sia de Dr. Ajimambadu onya akora o. De to ni da form. Nti wu ka asem a kire na ye wo kwana ye fa so ye kasa. Kofi anu mayire nkwase ade a obegina abontene be kasa ye no. Eye otumfo ho sa akwa afo ho yene na. Ni nko obeka nsenye ya nkasa akwa afo ho be ma ne kwana ma ne fo ho adi. Muwa binim kwase afo ntwaboa. Me kama Lumba use hwane wate say. Ye kanyansani a osaje fo ni nyansa che ne ho hene 100 times. Ye kan nindia osaje fo wo nindia che ne ho hene no. Ye kan womanima otwa ho hene 100 times. For wo jimi firi akwana nipa ni so ntete na mo wasefo.